papa was a semi no Alaka Junction, gas filling station, natural. Na papa yere ba ko ton me papa na papa yere nyemi na ne reke to na ba ko ton ba ko ma ma bia na fa na ntie kuya nti obetona ona oyesa asem ne nkronkro na so na azuma blocks no bi nti also na so to ayiri nti ma me yesa nka asase no obeton na me wo me papa ni ba ko ba se sa na tie dia nka wan san ton me busuane back nti yesa na tie na ma me na to asase na ma Pentecost for na ebe nti omo ba se nka me papa to asase so na tete dai bisi asase ne so plot mi na kakra wa na kakra so kwan ti da ta ma twetwa kwan o mo twetwa plot no na da ni so nto mo twa na ko share plot mi enum na kakra so kwan nti Pentecost one ba senka one be budan no na nka o my project na ma me ka tro mo say ta ma me papa to asase no 1979 no na da ni si ho na na party da ni ti wo pata wo mo ama me ma me paper na kire wo sa time no say me papa ta nkrofo no agreement paper wo mo ya tu so ni nti samo so me budan at least o samo so pata kakra wa mo koya mamba bioma ko pense me ma me free mu na senya yi ni ma free be 3 years ni na mo saba biom se sell an on project na me so oh samo be dia sam dada no amon pata kakra na mo mbudan no firi ho because na nyi na de sama saso kakra ni sama saso ya fan che wo mo o mo toy me ma me sa edan ni si so na mo moton ye ani enti impata de he empata ni se ta man papa to asase na edan ni si so enti to wie no wa mo mete no pata wo o de fa papa de ne enka na de ni amene omienu nyina ni ho okay edan ni si so e na my evaluation e na sika mo pese mo je no maje free asore no enti sa debi manton me ma me ba ko no ton plot ata ni papa ya so no woni ya ja tum say ya ton whoever sold it no maje atum say ya ton okay enti sa me tum aha enti ya ton ya ne so ya dan na esi so ni nyina na ya ton kan edan na e fa ne si asase no e fa si ha fa si ha enti o mo form asase ne kura enya dan ni nyina na o mo be fa debi wan be bufa enti e fa na ye bu no no e na o hwesi e be ma compensation enti ba se e fa ne so ka asase kakra na mo ye se mo ton ne enti wa mu bu debi o wa de o mo to ya no na e fa ne si so dada enti o mo ye so on be bu e no e fa e dan ni enti o mo de ko for the municipal okay ena municipal for the church dan no se on be bu dan no nti la kono wo na e da phone phone frame nti peke no se obi ne me kasa we dike no yo pacho na fa Pentecost for no mu post di o tete so na e ha wo mo pacho na make no uti so bi ka ho no ba bi ogina na wa na wo pe na dike phone pon e frame se nti me peke no se obi ne wo kasa no de ma oba bi na oba ne se o mu hia na wo for the municipal ne me bia ne ja ne ndo na me ja na me koy me kono ma se Pentecost for the asama ba se media so masa se no mo jo masa se since na so o wa mo kan ne ka se ka o mo pepata me fam patan na nka ya be tutu da no kure firi ho na nka asam de na asam ko na o mo se sai na chida me so me de no wo mutemi na o mo kotra se nkasa nti o bi sa mo me se mejo o mo se na so ye mbobo because e bo so se me mbobo bia de kakra mbe on be nya ba bia ye ni be so wa mo kan ya ma mbobo bia nti ade cha na papa na de ke phone frame ana papa be 6 no say mpinifo na kwotena se adwene ho na o me sam se na meje na me say na chere o ma me 50,000 500 million no say do so na so okay mo be ma me sen no so be frame no wan frame ama de tin nti mi sa municipal law na ko bi sa mo say asara ko fo ne ba ni mi tin wo hwe no mo say ko fo na ba say me say be 50,000 na do so to mo nti mi ntia nti ade chi bi na minim ya no ma dwene wo say asam na ada ho ache be 25 years ndese nde ochena senti ye bi 26 media yinka yentwa so na me fred afro na ka to say okay they say they asem ne do no samu hwe na fata pata bia mo de ma ya baje samu hwe so na fata hwe no bobu da na mbo ne mo se mu bu a mo ma be gina na mi yi mi na ma bia hia no wom ansa bo dan no so yo entade che ne jwara no fre say da wo kwada no ho ana no se wonyanko ho ne bra da mo ho no be fre me say wo mu bu dan ni go mpa ampa no wo mo juri dan fa egu fam oni ma say me na ma say enti me ma me death certificate na ehya wo a yera na me mba mienu birth set ena sa argument paper na me papa ne nkrofo ne ye na ase otu am ka ope obo om chiro paper to so na so oni ma say ni ti atwam okay dikin me mo kwa be bro mira ya hene wo hema na what you say ihu anyankompa ndombako ye da trade am pokwa me ase mira what are my din dey say pa je frame dikin kwa bran from pon jo we so me dia bena du fi kwa bena ni abena e be kofi ni ama so pa yo mira what are my asama branch e kan e wanim sem ana ofofro anya me foforo
yo wada roma enti ade na se bi ebro ye nwen busuen ada na o majapade amamo na nka se bi ebro omo pe bibi kakra tafre ama odne wo kasa se edrum pepenso bi na nka se bi ebro mu pese dan mu dwiri gu a yina so kire na ne ntoma go se bi ebro empanyini so obi ade ye na de ne niema kakra egu mu no eti se de enkora wo mefa na ade emfrem na mbasa na mu dwiri gu yesa ewo mse mato ka Pentecost asore so de se bi modo asomdwe ade na nka mo ye yese ohima do asepa ansa na no mechia otiefo ni ohwefo ye juso ebro na adofo Pentecost fo nyina mo so mo hwe program yi metie mo me chia mo to Pentecost nyumba kwa ansa na yakoye nim di yenko 1 2 dikin yenko na be Pentecost fo hu say ye wo dikin bo elder papa de so ye elder elder was elder miracle kra ntimomi anyumba kwa ne yenko o nyame tumfo ebe yi udina unyuma panti ebe yi waye yeah wo so Kamu ebe yi udina ye unyuma panti ebe yi waye amen o ko presane Without mommy. Yeah, Minya Kumayi King. Etisana and Tessa. Chiremi Mukakra. The intia, the decap, I mean, person beside say, a dime. Ah, can once them. Is he why assassin? Banana, Yabiswas, or said Danny, Pacho. Edano e first was assassin into the mubu fan mujafa and into the mumbo nina senkanina the same assassin one and I just you two send ACN assassin a fa is the assassin near can it sir or papa I you and now or they assassin chair or bab back and said you're welcome and my own so a ton assassin into a beddy and seminal a yadia check near Percy yes so adwuma na yesa nse asore no so yedin ekwachi na mpanifo se de ote ya anti de ono so ote ya no so onkwachi ase a wahu asechire ene se na omma metim nti ade no efa no ye dia nke be epa bitu aka se omfiri so ne yenye adwuma ene yesa nse ye pe asumdwi nti e ko ma me no se no ono so no asasom te so no omo de no osisi edan bi so na omo enwi tiki ye pese ye be ye saa dan ni bi ma me no na okotena enum ye nya kwa ye die no nti ye ka ho asem se ani dabi na ma me no nyame afre no nti akoba saa je se asan ada hware ye se e wo se san koye esu adwuma na me hu wo abranti data no so na mo aton mo die no omo die no mteso no a edan no fa wo mu die mu a ebi so wo ye die mu no omo aton mo asase na ma alaji bi ama onu wa develop wa bubu onu dan nyina afiri so ama na kasa dan na half wo omu di na half so we di mu no ama na nko seka me dey ayi by pictures by bia me be kire na o senka onu kra to wo no alaji no e to wo no na nko seka obu edan no onya kwa to mo na ho de enim asem kro de omu ne kai nti ama no e mu sa dan no nti esi wa na na ye ba wo nchen se e pese ye adwuma nti dan no so no na kasa ne ane ne nyamu so na woka no dan no nya de obi atim meba unso kasa manka bi dan no nya de so wo mo no na obi anti dan o mo de ama boy bi ho mrefin din kakra amfa ne say o mo ye anadwudwuma ye drivers ene bi so kura ho a anadwudwuma de drivers driver enta ka me chemu no Asante kasa na woka no bra beka so bi ya na dwudwuma no enka eno kura bo adwuma ni din na dwudwuma de wo be wie na de nya amane wada mabru ene say abrante ere ye mansofo a obeti mi kura se bi ebru se bi nya do o ababo nya amane enti bi o ye drobani esi wa nti omo no omo ye night dwudwuma de omo ye night so omo ye night na boy back so e friend yaya na omo wodanum nti dan no mu no nso kra be mu a chese bibia nimu a mommo yimu ne mafiri ho
na sebi nse man so a wo pe atwenti so man so a wo pe atwenti e na opese dan ni si ho because of say wo pe sa sika bi no nti ya na yenso yempese yedi mra ebe hye yensem nti ye municipal e ko wama ne say ya sase bi obi ade wo so o meyi mfiri ho ne nya kwan ye wo se ya ye frɛ na oma nti ye kwan ye wo se ye fa so na me pa cha oma ne nkasa o ba se ka wo be yi firi me pa cha okasa mame so nti okwa be fa so a e de asumdie be ba no monhwɛ na asumdie mra nti yakwa na ampa omo frɛ abranti e ma omo frɛ me ne yeda ba ko so kan ho nti yakwa no ene yekoka ho asem nyina sɛ edan no ida sɛ omo na be yi afiri so ana sɛ yen na wo no yɛ sɛ yempe empata de ma no nti ho no kra na me kan sɛ ensesa ke ma no empata because wo ton wadwapade wo sɛ ade yɛ wo dia asase na sɛ wo ton a de wo so no wo pa yi firi so on person di pan ba obekle so no waye n'adwuma ndi wo ka kire me say banche kra na wo asase no so a di ke ba asase no so adwuma no nka ye ntua banche na ka me say banche so na wo ka banche no nka bo apori dada because na dan no me pa cha to dan na di besen asase no go dem fie to asase more than 25 years okay ndi nka pro na dan so ka ho ma sam de kire wa nya de me si ni pantim enti minisi ayi for municipal for no me bisa na wo say wo be ayi wo say die ebenya nam se da bi ye kwa na trans ye no say na wo pese de ma wo na wo say 50,000 am sa die hin bi na wo say 500 million enra de na de na say 500 million nti me srei na me say so na aka dia me akopọ mpanifo na mane eti me ko ba mane na say sa de ko municipal so omo kra no wo mo ntiase because ko hedan is so no kwa dan ka sa wo ton a maame wo se ka se ton 2000 na unto anya me ka sam no wo je say me ka no cream go dan obi antim ensuo sa wono ensuo e ho adom don e dan no kwa no papa no mo de wo ton ye no ti be pa cha sofo e so nti ahite ko si an say go ye na de eti na papa I was say anunti obeyi wasu tire say edum pempenso bi a mo pese mu bua mon kana de ne ntoma go egum no ombeyi eti ye de na manyi na su tire na mu o se adwada kro no wo kasai ne brada na mu dwire go yi de o kan entisa because ye say beyi wadi ni free so na ye nyi adwuma sika na open nti no o frɛ na ene e kyena ene yes manafo wo kas me ye nka do kore kanyami mu do kore ene ntina wo frɛ ba hey straight to mama say nya me betua o kan twe san ma twa san mo fa nche me man ohema asoro ye pasum bie ye sa pa nka ya kye no me ka kye no hasin because o threaten me ne threaten ne say meme ye se ye de akwasam bi nti ade no enya ade a wo ye bibi a ebe ebi se wontimi ye hwe ho na o ka kye me say ne ye sunsun di asem honhum ye di asem ndi so wo abebu dan no wo yare enya threaten so why do masa so be yi firi ho na menye madwuma wo so meyi eti ye call ayi assembly ho ana mo ma ye krata ese yitimi ko yi ade ni free asase no because yen asase nti krata no de ma yen ni tie tintim ye na enam de ama no Eda me mo akwaba me ana so na ye elder wa ha ana obi ye eda biem me joso pa cho ye fro say from me da ya from pon yo what are roma asemi die na aka fa kakra me ka fa ho ni se asase no so ne di kan e no ne papa yire no mu mienu ana o de asase no what dey ye twem ho me pa cho me pesa me kire wasem no ya kirem ni buo ni mu ni sese ba bia ye haw ne wo enti sa ne papa yire ni ti atwam abedi Pentecost asore ne nchen ensem enti sese no no ne haw ne se mabu na ma na niema bi asai ti ho na ye duru ye nsa nkwa ye ji
ohima me pacho ma eda nkasa ma me pacho asase no na eyemi no ba kono kro mo pese ye na ebeto na isanse Pentecost enye nipa ba ko nti na ese fam penimfo anim ana moton ba kono e ma obi ana ka ye de no nti edan no efa na ewe de nim na fa nso wo de moton ye no nti ni awotimu no eno ni awotimu no na kanchere se osra yen kaka krebi se baby a okotena na wawie nti ye ma no kwan na ontena ho kakra na otua ayese yen ya tumi ayi asase so mekoto maami bi kura na maami bi so ho na yere no ema ye bibia ma wo bre no a wo pese utuo no utui ama maami no ayi ne ne ma nyina akọ sene na menua no ka no eye manso hunu ana opese otwe enti ya yentumi mfa mran hye yensem no ekohu authorities no municipal ambadom sa asa we die sabe enye ade bia edan no eye dan dada nipa nyina etu afrim enti nipa no ntumi nyade ni nsi wo se momo asase no ntumi nyeso adwuma tie ma mo behwe efrel ma mo no ekan ne obeka bia me pacho municipal for ne no kasai omo frame omo no kan de ti me koy na omo ka se de wo kaya na me so me kan me de na me so pata de wo se pata bebam ne mo me ne mo nkwatena se na ndwen ye dwunu na esia na mo so mo rat mama ko abebu dan ti me pacho bibi sa akoso ma municipal for ne ka in fact this time time ewo ekurase enti no dan ho mo ko baby na ye de me hu na se koko bag na bu abe mata besrawo me ye busu adwuma kakra ka me ba besrawo enti me na me ne elder ba estate chairman the district eco council ho na time a omo frɛ we no de na me ni ho enti omo aye ne se obetumi akoyi ne dan na firi ho anase ye ne abeyi ade afiri ho na ahwemu an motive behind ne se ye mfa ye nsa nkoka na woni ye ntwemanso so eda ye nyina nyame som na ye som kremoni som nyame sabi nananom akomfo mpo no nyame som ya isane se wo pejan sakro de kiretwe di ampom yeso ye ba ye ne penifo ame se nyame wo soro na bo sam hyefom ena sabi Christopher nso ye peja ye ni a ye de kire odomankoma asomdue eye Pentecost asori sabi ebru enya asori kuma ya asori anyini ye sabi ebru anidi ese fata bia so ye de ma asori no mesre wo mu saade ma mpempenso bi kura ba e bra di ye kasai ye se sika sai na nko beji na se ma ya ahoboa se nka mo bepe kakra e di ama no na mo mebo na okobo ye no e na kwati mu nsuru mu ye nhwe manso opeso ne mo twe no ye fanto nchen na se bi eburu ne ye pese ba bia nso ye fanto nchen wada ma eburu mo de hye no no oni ye ni ni ye enya hwe papa mira misro ye mpa bibi mpata na nakoma ento ne yem eya asori o se bia me abena du fi ametia na me ne nya me se me ne betwea di e ka so kan sembi wo se di ote ye ante na di ote ye nso so no the one wono so so ohunu asia the one kora di oso ote ye nso enko kira sa on kire mu ye so ohun eya asori Pentecost e ho na me pese ye hwere no ti ye hwere kwan pa sebi ye bebo ye nyina ye ho ban na asori ni din pa ne ntoma pa ifra no nso so no ebekoso efra ne sa timira madama medase yempe kwa pebi na yemma yenwe kakra ntonkyere nto na duane medase na akoma nto yem eno die abena du fie medase
ɛno a wofrɛ me sɛ kyerɛ me san frɛ wo ɛka asɛm bi traffic bi a na medim ne mani bra na abrɛ no sɛ ɛnyɛ sɛ asɔre no a ɛna bi a ɛno nti na meka sɛ kɔyɛ me abrɛ bi fie anka ha no koraa aka memma anka memma kwan yɛ ɔpɛ sɛ ɔde ɛfa so no anka memma metwa ne tia mpanimfoɔ sɛ sɛ wokɔ no akanama ate pata na obi na ɛde ne tena hɔ nti asɛm bi a meka wɔ ha no meka ma asɔre no nanso ne nko ama nkorankora sɛ tikorɔ ɛnkɔ gyina nti yɛbɛkɔ back na yɛne presbytery no ahyia deɛ ɔmu no ɔda ma ɛbɛsan bɛka kyerɛ nipa yi wɔgye too mu sɛ ɛfa no ɛka Pentecost foɔ no na mmom ne dan na apiem ɔyɛ awɛ ɛfa no a aka no a ɛdi Pentecost foɔ no yɛasan so atɔn ama nipa foforɔ hwɛ from that angle yɛatɔn ɛhɔ no nso ama nipa foforɔ enti sɛ nipa no nso bu ne fa no a automatically ɛwɔ sɛ Pentecost foɔ nso bu fa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asomdwe a na ɔmo bɛtena peacefully na basa sɛ umbenya hye anaasɛ umbenya wo exactly so the ambassador me cho no ti aton fa ne fa e fa ne fa no so nyina edan no evrem sa etimi a me to benkum no e wo se mi bu na wa o to ni fa ne so e wo se mi bu mi fa ana elder na di ka se ono wonim ne e ko so a nipa a woto e fa ha se no ama na mbu onim asem a omo ne kan ye a ne fa no esi wo papa yi so yenhwa de we wogye tum se ɛyɛ saa ɛfa hɔ no ɛwuram ɛwɔ Pentecost fo ne ɛwuram ti ɛwuram saa na wo bebu di a sɛ bi eburu ɛwɔ sɛ yɛ papa elder ne deacon na ɔmo wɔ yɛ papa no mi sometimes we have to temper justice with mercy sir elder nyɛ ma tiri nyina na yɛ ɛna nyɛ ma yɛ nyina na tiri sometimes we have to temper justice with mercy. The awo kan de nka wodi kan na so asomdwe ene asori ni din pa apato ho mfie pii ni no enye nne kwa ye hwe se nkikan bi abeka Pentecost asori ni ye hwe we ye nwa be mo de na assemble ye Muslim mini enti akoye Islam ni Christians and Christianity enti se bibi ya shan tutu ni ye na chimatuo bi basesi a afane be ha entina make say ye papa no mi omo temper justice with mercy tina amna mesumi da to de no so no say de asoro ni nyina ni tini Ghana ha na asem no sa si asantemam hei omo da Roma omo nhwe na bibi kakra omo be ma akwada ato na kuma so na nakuma abafo ma na se nakuma ato ne yam so na asumdwe aba idum sa asase no de na eda TV so Facebook YouTube okay eda no na eda hoi any green no green no eda no eda we bubu we na ti say na say si a net answer mukobu dabi yabu half so what bu dey fa but what bu dey fa no so ya paso ana wo hwa nkrata bi na egugu fom ho no enti enyu aba ma nkrata wa okay ya mi se enu na egugu ho no so na se ne kwan se okoyi nkrata na se wo ni ho dabi ti ohema enya na se mo enya na se mo ne ya ka me maame no kura wu ye no anye bi asem fi be afi ba ko aba wo so na wo say say enya man so so na afa so wo pia wo na say wo ti dan ni eti ye ma won tun free dan ni so we alaji ja post wa belchi ha ja post wo ohema ana won tumi am post no che wo no bra brawachi bra baby
ɔmo no tɔn hɔ no ɛwɔ beebi aka ne sie no ɛhɔ na ɔmo fie no nyinaa wɔ ɛna ɔmo tɔn nti man no ɛto wɔ no wɔn sɛ man no ato wɔ na abɛsi ɛha no wato etire hɔ no asi etu oto ase ebi sɛ ka ɔbɛto awura wɔ no ɛdan mu no ɛna ogya wɔ ha ɛna ogya no mka sɛ enim ne ɛkɔɔ so nti ida sɛ ɔmo ka kyerɛ ne sɛ ɔma no ɔmo pesika fie yɛ hɔ tie apart from that na dan na was as so na speculation and as na ɔte so ɔmo na ka sa kyerɛ wɔ mpanifo se David ɔmo na ka sa kyerɛ Openi the American no sɛ ka man no na obu ɛdan no na otuwam etu ɔno wanya na afei yɛ kɔ mo kɔ ɔmo nso bɛ sɔn bɛyɛ no yɛ bu hɔ no o te ya ka bu hɔ no fam e dey na ana allergy no obe ɔno so ebe bu ja ka mo ka sa mo ne me na atwe man so ana ɔno so ebe bu ja nti yɛsrɛ mo Mr. wo ba yɛ mo ka sɛm na ma na yɛ kama for assembly for yi na dio yɛ so wa ko obi prayer meeting no so dey and the credit and epato tu abofo yie di me akora me ko na yɛ nkwa saase no so di municipal panyin no ɔno kodu ɔno kwa ne bufuri Ufu sese. Na ɔkɔ de kɔ so ni ya. Ɛni sɛ ne bufu na municipal panyin deɛ ɔkɔ ha sɛ mu na ɔhwɛ deɛ ɔde ɔhwɛ mu no kura de ato a ɔbufu sese. Openi ya wa ha na bɛ ɔkɔ twɛ municipal report baabi a ɔkɔ ni ana da sɛ de bo yɛ century ni asɛm bi hɔ obi ka na ɛnyɛ na municipal na nyɛ wadwumenti na nyɛ wadwumenti a kɛnse sase no kra ubu ano ɔsɔ dan apapai obi pɛmanso hunu atwe obi pɛntɔkwa hunu ako ɛna yɛ kyerɛ sɛ ɛna me kyerɛ sɛ ɛdan no sabi yɛmfa photo dan no wakasɛ me pacho oya girl no me mfama oya me be pe oba ma oya ya me mfama o Pentecost elder onye sa onye sa na John Harris wa ya any obi a me kwa me ya me do be ko mi di mafo di wo ha adwene di wo ha adwene di ki wo ha adwene o le ba so ro di ki wo ha adwene na kwa dia ka and say me promise no ba wa je atum so o de ko body na me ma obi Diana me so for me. Even the one for the for the Abla ba ku wa aija ya da Pentecost elder panyi pa na o ya baba wa da o betra share ka bi akotwe mpa no wa tu asen wa ya da ko so e ma ne de so kotwe mpna ono so de baba akotwe mpa no ndo onye mu ye de o fo so ware ye na o di mi karo akwa ono wasa de yisika bu bi ma be ba so wa jaro obi ye kwa ya me ba pa wa ha yo mate se menya di nti me ba pa wa this obi ani wo de and I ring no dey ball life we were pa ti me ba be dey enye yi ho ayema sa le nyumre aya so kokko mpaye no abafi why ba ko so de akwa america o so aya kwa ho mesel bi ba kwa ko prayer meeting no dey aba enti mesremo edan ne na etwago Facebook ni YouTube Opemsuo TV Opemsuo radio mokwa ni nyina mo be hu se ne edan ne tie no na said elder kan asem no se bi bru aka ama na to makoma so dan na asase ne nye elder sika na wode kwaje ya sorry no ti ya papa yi waka se bi bru one mpanifo okotena se na oma no masundwe bu ma hwe ba bi asusuan so de brode ho be fa awose ya ma ya papa no mi kwan na omo ne mpanifo okotena se na kakra ye benya ma ye nua be me ama na koma ato ne yem no ono so omo so apama mira no madama mema mo brebe sen ai na otwe ene na wotwe jo yesre yan ko ada ne be kwa akoshi me pacho yo kakra me kana say ye onka NCP say ye ko ne bi na bi joma ye ko bo mama ne so mo jitum se mpe bi mama yo
di say if furniture to ojuma mu we Raga junction ho be we as I dan no na hu asase ne kura ko ba amane that asase me ko be ba so no ma toto dada me pa cho tie me di me can say me say we should temper justice with mercy sebi empanyine si ye no monsa ne ye fa adwene ye di agro de ya sorry na enya wo na ye a Christopher no ebre bia ye ba asomdwe ne nkabo mu dawro mama ade we mbeto asori ne suntidua abaha ye de na siesie ene ne yie mu na ye ka wonim ba bi foforo be kwa akopie ebi mpa na anko afidie bia so na so ebeti mama nipa bi krampo gidi ana odo owo ma Pentecost na eso atia na enwan ti misramo di susuma wakoma anya den na abena me de me hu aba afode ama wate who at us misramo bemena Dabi, I'm expecting something from the church with all due respect. I'm sorry no. Miss Ramon, share Papa ya na Pentecost I'm sorry nam emiambia eye. Me radio. Ye be TV, ye be radio, and a Pentecost for how my way. Pentecost for how my way. Into what is this? We a dear ma sorry no. Mummy ya near before and free you. I don't know many am some a ya no.